the pots in which we use or the pots we use to cook for the inmates have problems. So we should run to Saraki to see if he could help so that we'll seal these pots, or if possible we prepare some pots to supplement or complement what we have at the workplace. Aside that, we also work the request before we get ceiling fans for the house, and as well some prayer mats, and then Sarki responded. And then during the Ramadan truly, Sarki sent a ram to be given to the inmates to help them also celebrate the Eid al-Adha. So that is a team that the General Commander said is wet emulation, because he himself he just sent his voice, and then Sarki responded by sending a ram, and he also assured not exceeded funds he requested are all on their way, or very soon he will be responding to all these requests he made. So on that reason, he said we should come here officially today to thank Sarki for the good works, helping the youth in the Zulu communities, as well as the work we do to help the less privileged. Maybe what he might have, or many might see the ram as a small, but what he did to the prisoners, or what he did for us, was very huge, very huge. But that was the first to enter the yard. And the hopes he brought to the yard cannot be quantified. He brought a lot of it. It was slaughtered, and I think after that time we had 2002 units. 2002. Even though currently we have 1,849. We have to do emergency transfers to make a little way for them to be able to see it. The crime rate in Kumasi is very high. So day in, day out, you wake up and sometimes in the day you see one CID bringing 10. So almost every day we have to do transfers to our station, the Menchia and other stations, to be able to hold the pressure. So we are here on behalf of the regional commander, DDP and the 50 Upper. And then he's able through IC ADP James Muyele to officially thank Nkosoi for his kind gesture and for responding to the appeal of the regional command. And that is why we are here. Thank you very much. Prisoners. And in Tina, Indian see a movie in the beam super baby. Muso amutumu na nsuba yensu. Kaisi adia osoro yema amu ese muso na kushika. Tuma nso amu yele. Kubi asuzu. Business ya wo bi wo kwa. Ebo ni wo nso ayi ko se. Kupo ensise obi adwen bi a yi ni fi obi a my coming fast and answer and concern. Now, say, Emblem and Bravo. And Uncle Swain, I do know what word to. The Amuye, Mobile, in Yasu, yes, we get a mass. Let me say, you mean one of me as a mouthful. Your honorable Asabama, Musuka, and Tina. And organizer Shua,
na nso ne hwɛ wana nu when you from the show ketewa one of them so the show ketewa secretary so nso hwɛ a mo nyinaa to wɔn a mo church na wɔ ne nso nso yɛ ɛfɛ bibia nso mati na ɛwɔ sɛnti wɔ paa na ne so a me kasa mu na me wɔ na ɔkɔla ɔwɔ no ankasa nso wɔ ha ɛka wɔ na awa wo ni no ne train no ne eti then ne wo kyire a yɛ no nya nti ɔso ina ankasa nso a ɔse adia mo yɛ wadi akyi na sɛdeɛ nua panyin kaeɛ no yɛbɛda regional commander nso ase ayɛnfoɔ dɔɔso wɔ Kumasi na wɔanya baabiara sɛ ɔbisa adeɛ sɛ Sariki nkɔsoɔ na wɔde nyame ase nso sɛ Sariki nkɔsoɔ ana n'akyi ama regional commander na ɔgu so ɛyɛ sɛdeɛ mokaeɛ no adesɛdeɛ biara a mode ato n'anim sɛ ɔyɛ ma mo biara no ɛyɛ nkakra na ani mfiri so nyame ɛne yɛboafoɔ ɛfiri sɛ nyame nti ɔbɛyɛ ɔno ɔyɛ ne biribiara nyame nti ɛnyɛ nnipa nti nka wɔnyɛ ɛyɛ nyame nti sɛdeɛ me nua panyin ne kaeɛ no prison deɛ especially mo a mohwɛ prison so de bia mpaeɛ deɛ ɛbɔ ma mo because obi ɔda prison bia yɛde n'akoma asɛe obi wɔ hɔ a ɔyɛ papa obi wɔ hɔ a ɔyɛ bɔne ne nyinaa mu no ɛfra obi wɔ hɔ sɛ na n'akoma asɛe nso ne nyinaa mu no ne papa a mobɛfa so ɔkeka wɔ nti sɛ mo nyina mmoa bi saa deɛ na sɛ moba nana so na wɔanyɛ ama mo a na wɔanyɛ nyame adwuma nti yɛbɛda mo ase sɛ yɛ a wɔyɛ nyinaa na wɔbɛtumi akae na masan aba nti moma regional commander nti Sariki sɛ ɔda no ase paa sɛ ɔyɛ na akae no na abibiara mo nso monkae no mpaebɔ mu sɛ biribiara a wɔyɛ biara no ɔbɛyɛ nkɔsoɔ na bɔ mpaeɛ sɛ deɛ mobisa no biara no so nyame bɛma no ahoɔden na watumi ayɛ ɔmene na kakra no bɛka ho Regional commander feels he doesn't have so much to bring a very big device. I should bring this little citation to Sariki. This one will be a sign of his appreciation to Sariki that whatever he has done for the prisons, he really appreciates. He has relieved him some of the pressure that would have come to him and also even what he has told him or the messages receiving to him all the points and sometimes he relieves him the pressure and he gets consensus. So on behalf of the regional commander, present this one to Sariki on behalf of him. He really appreciates the good work